hyehyɛ. Kumo, kumo, ɛnyɛ dɛ na wobɛkyekyɛ. Kumo, kumo, na menim sɛ obiara bɛnya ne deɛ. Kagya gum, ma ne ngye ngum. Kumo, kumo, egya n'asɔ, egya n'asɔ. Kumo, kumo, egya n'asɔ, egya n'asɔ. Kumo, kumo, sɛ yɛba na egya n'asɔ, egya n'asɔ. Kumo, kumo, egya n'asɔ. Awurade yɛ adeɛ akyeɛ bia o. Kumo, kumo, menim sɛ gugu so hyehyɛ. Kumo, kumo, ɛnyɛ dɛ na wobɛkyekyɛ. Kumo, kumo, na menim sɛ obiara bɛnya ne deɛ. Kagya gum, ma ne gye ngum. Kumo, kumo, egya n'asɔ, egya n'asɔ. Kumo, kumo, egya n'asɔ, egya n'asɔ. Kumo, kumo, sɛ yɛba. Ok, sɛ yɛba na agya no asɔ abusuafoɔ awie nso, yɛma wɔ ha ɛma wakɔ abɛbrɛ so sɛ ɛnɛ wukɔ dɛ yɛtena ase agodie mu nsɛm a yɛto de sɛ Liberty PM Power Sports abadwafo no nyinaa yɛ seated. Champion Man Bugatti ɛwɔ ha, the Sport Professor, wɔno nso atena ase awie yi. Mediane ɔben Robert Losky yɛbɛwuram ɛwɔ amanfoɔ kuro so na yɛde latest and update awie yɛaboa no nyinaa no ɛnso aba bɛsɔm na wo nso watumi anya bi atie nsɛm no pii ɛna ɛfiri amanfoɔ kuro so ɛnso ɛba ɛna wie yi. Tami kutu ne nyinaa no sɛ plof ɛba bɛyɛ ho adwuma na wo nso wahu deɛ ɛrekɔ so ɛwɔ amanɔne ɛne team a wo support na yɛde ho nsɛm ɛnso atumi aba. Yɛbɛbɛ fie na yɛde fi sɛm aba. The Black Queens of Ghana ɛno na ɛnya nsɛm ketewa koraa kanan ɛna wɔde ma Egypt mmaayɛ no a wɔn ntumi antumi ne kasa yi. Nyame yɛ atom a, 2026 AFCON anaasɛ WAFCON a ɛbɛkɔ so Morocco no, mmaayɛ no nso bɛtumi akɔpie mu na wɔn akɔsi akan ade ama ɔman Ghana. Wei ɛne afoforɔ bi ɛka no sabere yɛtena ase a yɛde mu nsɛm pii nso ɛbrɛ awie. Yɛbrɛ ne kɔ nti yɛbɛkɔ no yɛkɔgye amanfo kuro so nsɛm a plof nso ɛde ɛba. Facebook ɛyɛ My Liberty FM on Facebook. Yɛn dwumadie no nso ɛde dam ɛwɔ hɔ. Wodeɛ no nso wobɛ like, share na fa comment no ɛbra na yɛnkenkan nso ɛmfama. Ad Biadaroma ɛna yɛakɔ piem nso wɔ Facebook page no so a ɛnya asɛm ketewa koraa. Plɔf plɔf. Ɔlɔski. Good afternoon, sir. Good afternoon. Na biribi abɔkɔ deɛ yi? Nyame adom, ho yɛ paa. Sɛ ɔsɔn yɛ deɛ. Nyankopɔn adaroma, ahoɔden wɔ ha. Midweek na ne yɛwura mu no, ɛnya asɛm ketewa koraa. Ɛnɛ deɛ no ɔden o. 2:54 ɛna abɔ. Ɛnɛ deɛ no ɔden. Nti yɛbɛyɛ no quick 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 na yɛtumi asɔre so. Ɛnɛ latest bɛn na ɛba? Ɔlɔski, ne games wɔ hɔ. Ɛnɛ Carabao Cup game bɛtɔ dwa. Na yɛhwɛ sɛdeɛ nneɛma bɛso yɛakɔ. Nti tɛmbia Manchester United mɔde pa yɛ tiri ho sɛ league nsɛn na Chelsea fo agye ne adeade a ɛti na mɛ project number of Premier League, Premier League a ɛyɛ Chelsea, Manchester United, Liverpool mo nso atumi agyegye. Latest, sɛ wohwɛ Cristiano Ronaldo ano a wasan so afiri mu ɛwɔ Kings Cup round of 16. Ana saa hɔ no deɛ? Ɛha adwene. Trophy na abɔ ɔpanyin sɛdeɛ sɛbisɛbi akokɔ dwon so abɔ no. Yes, ɛha adwene paa. Nneɛma nkɔ yie koraa, nkɔ yie, nkɔ yie, nkɔ yie, nkɔ yie, nkɔ yie. Nti wafiri mu. Ɛyɛ dɛ ya. But ɔmo kura squad this season, ɔmo kura squad paa. Because coaches upon coaches ɛna ɔmo sisa. Players biara ɔpanyin yi pɛ biara, ɔmo de ma ɔmo. Ɔmo de ma wɔn. Nso still na nfa. So ɛyɛ dɛ yi. Team wɔ ɔno ma wɔn sɛ ɛ ana sa nka nhyira ne yɛ big team biara o. Etihad mo yɛ ɔn sɛ na ɔmo kɔ hyia wɔn, ɔmo hyɛ wɔn. Ɔmo Pro League no, ɔmo na da first, but this season ɔmo hyia small small teams, ɔmo yɛn hyia big teams no. Benzema mo nyɛ ɔmo yɛn hyia ɔmo ti na ɔmo kɔ hyia Etihad no, ɛna ɔmo kɔ concede 2 goals to 1. Ti similar sɛ. Ɛna yɛ Kings Cup. Yeah, Kings Cup. Ɔhene Pɔn. Yes, Ɔhene Pɔn trophy paa. Nneɛma ɛtaletale hɔ no, gold a ɛwɔ saa ɛyɛ trophy wɔ ho nyɛ asɛm ketewa. Ɔmo afiri mu round of 16, ɔmo afiri mu. Ronaldo de mu ayɛ den, mu ayɛ den deɛ ma ne pa so. Ɛgya nanta nneɛma nkɔ yie. Ɔbɛ kɔma akɔma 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 ne defence ne nyɛ, ɔhyɛ goals na defenders ne concede ɔhyɛ. Ɔno sɛ nka club bi a ɔbɛkɔ mu biara no, trophy deɛ ɔgye o. Ba ha no deɛ, akɔ individual awards na ɔgye a, na wahyɛ goals na wagye best player na wagye player of the season. Na wagye goal king asa. By sɛ team no ɔmo ka bom agye trophy deɛ, ayɛ den deɛ ma Ronaldo anasa wɔ Saudi Arabia. Tiloski ebedi nkɔmɔ. Na yɛahwɛ sɛ na ɔbɛsi akɔ. Na Chelsea nso wɔ game. Yeah, na Chelsea wɔ game. Mo ne hefoɔ na ɛbɔ? Chelsea ɛne Wolves, Wolverhampton Wanderers. Wei deɛ sɛ mo ɔfo ma Chelsea. Yeah, sɛ deɛ game bi ɛfo de ma yɛ. Wei deɛ ɛfo koraa. Nti na yɛbɛhwɛ sɛ Chelsea bɛtumi afa win. Yes, Manchester de ɔmo yɛ out from that particular tournament. Oh yeah, sɛ yɛde yɛ ne yɛfiri mu because trophy wei yɛmfa nyɛ hwee for now. Maa mo bra wɔ hɔ. Nti yɛ yɛ rest na Nyame adoma Saturday mɛmɛ da. Sisi adeɛ Manchester ɛwɔ form. Ɛnɛ no korɛ. Sisi ɛnkyɛ biara me membership card me nsa bɛka me deɛ. Oh saa. Oh yeah. Oh okay. Ɛnkyɛ bɛba. Oh okay. Ɛnɛ sɛ wobɛtua dues. Oh yeah, metua. Metua because team deɛ mu yɛ dɛ saa no a. Ah, na wa start tua dues. Wa start tua dues na bibi ayɛ kama. But sɛ sɛn so a wɔ so tua. Oh, metua. No matter how it is. Ɔsɛ wotumi tua dues. Me bibi twam sisi a mogya ɛba ne Manchester United. Ɛnukurɛ, ɛnukurɛ. Manchester deɛ eku yɛ. Eku yɛ paa. Kofi. Mate. Chairman. Good afternoon. Afternoon, ɔpɛni. Na ɔho yɛ deɛ? Ya, ɔkɛse na dom ahoɔden wɔ soro paa. Yɛde ɔbɔ adeɛ ase. Midweek na ne yɛwura mu no. Yɛ kakrakra. Yɛpiapia no kakra nkakra na yɛde akɔgu. Aka dɔnhwere baako. Na yɛbrɛ no aso na yɛsɔre so. Na yɛdi nkɔmmɔ about C Ronaldo. Ɛyɛ dɛn na yɛkɔ so ɔpanyin na so yɛ? Because ɔkɔ ɛyɛ hɔ no, Saudi hɔ no deɛ, nneɛma nkɔ yie. Lɔski. Trophy bi a ɔbɛkɔ ho biara na agye agu. For about bɛyɛ six trophies na wakɔ ne nyinaa bebree so hu ne sɛ na ɔni hɔ no na ɔmo tumi gye bi ɔte ase, but I think sɛ ɔbaeɛ no, expectations no wɔ soro, and for the sake of Ronaldo nti ɔmo pɛ sɛ ka cup yi ɔmo tumi gye. Na deɛ nti a ɔmo ntumi nye ne sɛ ɛnɛ ɔmo a ɔmo na ɔmo compete wɔ Saudi Pro League mu no, obiara soso atoto players akɛseɛ no bi. Ɛnte sɛ kane no. Ɛne nsakyerɛ ɛno sɛ nnora ɔne Etihad yi, ɔmu wɔ players ahodoɔ pii naa wɔ mu sɛ Kante gyina mu, Benzema wɔ mu, nti Lɔski, ɛnyɛ easy. Na mehu ne sɛ wonyɛ first time a Benzema ma ɔhwe wɔ mu. Oh yeah, ɔmo asi ɔmo aboɔ mu paa. Kings Cup no, ɔmo agye bebree. Ɔmo tumi anasa paa. Ɔmo tumi ɔmo paa. Ɔmo tumi paa because sɛ ɔmo agye last season, ɔmo gye. Ɔmo na gye firi ɔmo nsam. Anasa afo nsam. Nti ɔmo tumi ɔmo. Sure, eti ade no mu ayɛ den. Ɛna ɔkɔ sɛ Benzema koraa wammɔ anwie, but still na ɔkɔgya touch na kɔnɔ ɔde gu so kɔkyi ɔso wɔ ha ho. Ronaldo deɛ, ɛyɛ den a wobɛgye mu. Na ɔhɔ no koraa ɔma sesa no ɛde afiri game mu da. Ronaldo? Eh. O, wafiri mu pɛn. Saa. Wafiri mu pɛn. Wafiri mu pɛn ɛhɛn, bɛte no ano deɛ ɔnsɛ ne mu ɛden nti ɛhwɛ sɛ nkɔpɛ ni yɛ opusu nya kagya. Ɔbɛpusu no. Opusu no bɛ wayɛ ayɛ ayɛ adeɛ na nfa. Na ɔtaataa short ne biara ba sɛ na Ɔsiki nfa. ahwɛ asɛ wɔ move out from the club abi a maybe saa de wei mu ɛna ebetumi ama n'akɔba no saa. Kɔɔ sɛ ɔno koraa no ɔsɛ wahwɛ a ɔde players ahodoɔ pii aba, ɔsɛ ɔde Joe Felix aba, ɔte aseɛ, na ɔsan de coach a ɔwɔ yi koraa no ɔne san so ma yɛde ne ba yi tuuti mu sɛ wotwe the performance of Lɔski Ronaldo a ɔnyɛ bad, but goals no deɛ wɔhyɛ 950 goals ɛna wahyɛ. Aka 50 tí onya ayɛ nka goals no deɛ de bi ɛbɛba. Ɔkyɛ sɛ but ɛba nso so a Trophy no results so no ma. sɛ problem. Na Ronaldo goals no ɔhyɛ no, ɔno na fam no deɛ yɛ ma no, ɔte asɛ yɛ, but obisa sɛ team nankasa ɛdeɛ na ɔmu nya wɔ abere a ɔhyɛ bɔ goals yi. Na kyerɛ sɛ team no nya mfa so ɛsɛ bi deɛ ɛkɔ na amfiri. adwendwen no sɛ mehyɛ deɛ ne team no ɛnya me so mfasoɔ. Team no bi kɔ na supporters na adwa sɛ siw no kora yɛbɛyɛ a ɔnyaayɛ na ɔyɛ kora results bi ama. Oh, okay. Oh yes. Supporters fans no no dwa. bo fu sɛ panin wowɔ sɛ wohyɛ goals no a wohyɛ de ma wo ho nti wɔkɔta kyerɛ no ee panin yɛyɛ nti ɔmu command no. Yɛablɛ ne siw. Yes papa, siw no yɛ adɔso nti ebi mu hu ne sɛ ɛbɛyɛ anka yɛmpam no because asɛ ɔno ne hyɛ for the benefit of himself na mmom for the team ne deɛ ɔmu nya bi. Wabɛyɛ yona. Wayɛ ɛwɔ Yona. team no mu. By buga sɛ ɔmo kasa mi na ɔmo nya adwene wɔn sɛ Lɔski team deɛ ɛyɛ nti ɛfɛn team ɛyɛ team work. Nipa mako mako 11 na fɔmi ɛyɛ team, eti sɛ on a day anasa yɛ bɔ game, Ronaldo ɛyɛ hyɛ bi o, ne contribution ɛwɔ soro, but what about the goalkeepers and the defenders? De nti a supporters no ebi mu ne sɛ yɛpɛ coach biara, wo na wo akonnwa sɛ coach wei na mepɛ no, momfa no mmrɛ team no mu, players wei na mepɛ wɔ mu, momfa no mmrɛ team deɛ mowɔ opportunity no. So nti nneɛma nkɔ yi a, who should be blamed? Wɔn nso yɛ no deɛ so ɔhyɛ goals. Because one Talisca ɛne player baako ne team kɔ kɔ ɔkɔ ɛkɔ Fenerbahce. Ɛna John Duran, ɔmu nyinaa bɔ ɔmu complaining sɛ papa bi wɔ ana sɛ hɔ, he is the commander. Ɔka a obi nka bi. Okay. Ti ne kura obi a ɔyɛ player no, ɔsan sɛ recruitment. Sɛ saa na nkɔde ma Manchester na yɛ pam no. Ɔn sɛ Manchester ɛyɛ big team, ɔmo nsɔ saa nneɛma no so. Ɔntumi nfa saa nneɛma no nkɔ Barca, ɛnkɔ Real Madrid ba Al Nassr no deɛ, ɔmo nso ɔmo anya ɔmo nyame since a Al Nassr team no baeɛ no, ɔmo nya such a player da. Ɛna adeɛ baako a aboɔ ɔmo league yɛ Ronaldo yɛ a yɛka Yes. asɛm yɛ. Ɔno nso ɔna ama Saudi Professional League na ayɛ fɛ. Yeah, ɔno na atwe a lot of players. Wɔn no deɛ. Na Ɔmo lɔski league sa no. ɛna sɛ no yɛka clubs a ɛwɔ kurom hɔ no a ɛyɛ big na ana sɛ ne nka ho. Ɔmo nka ho. Ɔn sɛ yɛwɔ Public Investment Fund, yɛwɔ teams mako mako nine, four a aban de sika awura mu a sɛ bia Ghana ha Medeama, Hearts, Kɔtɔkɔ ne bi aduane ate aseɛ. Wei mu no aban de sika ahyɛ mu a like sɛ players bi a ɔmo hia bi a ɔmo tumi tɔ ate aseɛ, but ana sɛ ɔmo deɛ ebi ɛna ata wo mu no, ɔmo wɔ fam kakra, ɔmo ana ɛfɛ ne fam sɛ fɔte aseɛ. Nti ɛba sɛ yɛtɔ players akɛseɛ no a, Ɔmo ntumi ntɔ. nkɔfoɔ no na ebɛtumi atɔ saa akɛseɛ akɛseɛ de akɔmpiti Ronaldo. Ti initial sɛ nka players ahodoɔ no bi a nika nkɔ hɔ deɛ, ebi a nka obɛtumi adominate. Bɛn no baabi a so ayɛ hu ti sɛ tɔ ado mu tɔkɔ ti sɛ no wobɛtumi ekuta na sɛ Dalowski ɔsɛ nka ɔmutumi abibi sɛ aka trophies mmienu. Ɛ ɛ a kɔba sa yɛhwɛ. na ama Messi fans no ɛtwetwe Ronaldo fans yeah, no because kakra. ɔkɔɛ ɔno nso bɔ bra chama deɛ zero ɛsɛ dɛ nti ɔmo de Ronaldo trophy ne to ha na ɔmo chama zero, nti ɛsɛ sɛ deɛ ɛkɔ no. But sɛ ɔn sɛ wohwɛ Inter Miami na ɛyɛ big team, sɛ ɔkɔ US a ɛne Los Angeles mo ɛna ɔmo compete wɔ hɔ. Unlike ɛyɛ Al Nassr no, Al Nassr no na yɛ small, to be honest, na yɛ small team, but Ronaldo ɛna ama team na akɔ ne Apagya. abɛyɛ big because for years ago na Ronaldo nkɔ Lɔski yɛ a ne yɛ wɔ ha no mu a yɛ sport presenters hwan kora mpo n'anim sɛ team yɛ fɛn Al Nassr, even Saudi Professional League ne obi anfollow. But because of Ronaldo nti yɛnhyɛ yɛnhwɛ how a ɔmo league no nsɛyi asan yɛ brand, ɔmo abrande no. Ɔsɛ sɛ league no kora mpo, ɔmo league no wɔ din sene Netherland fɔ league o, Portugal, Belgium, ɔmo nyinaa ɔmo team, ɔmo league no Yeah, ɛwɔ because din of sene ɔmo nyinaa. Ronaldo nti na ɔmo Because bɔ of bɛ obi a Ronaldo. bɛ sɛ ɔhwɛ bi Benzema mu nyinaa, ɔ Kante mu nyinaa. Ronaldo kɔ na star players nyinaa. Sɛ Joe Ferris mu nyinaa kɔ. Yes, Joe Ferris wɔ hɔ nom. Ɛsɛ ɔkɔɛ goals a wɔhyɛ nyɛ asɛm Yes, ketewa. ɔwɔ Al Nassr. Ɔpɔn goals ni nyinaa. Yeah, but lɔski wonim sɛ ana sɛ for another opportunity sɛ ɔmo antumi anye this kind of trophy wei na I think sɛ this season de obɛtumi agye ɔmo league no, league ne deɛ sɛ ɔmotumi gye, ɔmo atwe mu. Ɔmo gade ntwi papa bia o. Oh, but league ne deɛ, this season ɔmo antumi anye deɛ, lɔski Ɔn sɛ ayifoɔ no ahyɛ ase. Na sɛ afɛ ne yɛahyɛ ase o, ɔmo abɔ how many matches? Menim sɛ Ɔmo bɔ bɔ seven yi. matches. Ɔmo nkɔ baabi a Seven, six, seven ɔmo matches. form no yɛ because sɛ no lɔski mi no wote mu sɛ trophy gyeɛ no paa deɛ, ɛm sɛ ɔni luck because meka sɛ last time kora no Ronaldo ni luck. ɛkɔ penalties, lɔski penalties ɛkɔ nanka ɛna sɛ fɔ sɛ ɔmo agye no, ɔmo ntumi. Saudi Super Cup no. Lɔski ɔmo ntumi nti a ɔno obi anim sɛ ɔde Ronaldo deɛ ne first cup a ɔbɛgye nie. So Ade no ntumi for amfa. now mo ne sɛ luck abɔ ɔpanyini no. Lɔski ɛmɔɔ no, but I think sɛ for the whole team na affect ɔmo. Because sɛ Ronaldo bɛkɔ Ronaldo deɛ ɔbɛkɔ trophy ho ɛnyɛ na ɔno a. wɔntumi nkɔ yi. Ronaldo nkɔ yi deɛ ma no ɔbɛkɔ deɛ. bia, lɔski wohwɛ ne days wɔ Juve, wɔaka Manchester, Real Madrid, sɛ wɔn deɛ ɔtumi ayɛ nti ha na sɛ ha no deɛ, lɔski I think sɛ yɛ problem, but ɛyɛ time, ɛhɛn ɛbɛhia berɛ kakra ɛyɛ adeɛ ɔn sɛ nka ne din ne nti ɛbɛnya nka ɔkɔɔ trophy ho a na With nkwata. his age ɛbɛsan so hia time. O lɔski ade baako wɔ mu ne sɛ woyɛ team sɛ na ɔkɔkɔ yɛ no a na yɛ team sa na ɔmo yɛ result oriented club, wote aseɛ? Wɛ Juve bɛtumi agye Serie A meboa, hwɛ Manchester bɛtumi agye EPL, agye Champions League, hwɛ Real Madrid mboa sɛ wɔbɛtumi agye. But ɛna sɛ nea ebusa sɛ na ɔmu wɔ saa ko a yɛde konkɔgye trophy anaa, wate aseɛ? Nti Yàfẹ́ na team ɔmo yɛ bi ahwɛ. That's ɛbɛhia berɛ kakra kɔ trophy no nyɛ ana sɛ na Ba ɛyɛ. bɛn bɛba na Ronaldo agyae. Ɛna na Oh, bɛ- ɛno ɛna deɛ yɛ sɛ no hwɛ. wɔyɛ na fam deɛ Saa na because wɔgyae. goals no deɛ ɔkora sɛ wɔhyɛ, what about the players a aka no? Ɔmo a ɔmo aka na asa defenders from midfield to defend to goalkeeping But department. still Lɔski kó goalkeeper ne kura Ɛnyɛ, deɛ ɔdam no nyɛ, nyɛ, Beto nyɛ. no, ɔno assistant to Alisson Becker mo ne Ederson Moraes o national team Brazil yɛ frɛ no. Ɔnyɛ keeper But ketewa. still naa Bɔsi yɛn nkɔ yie. Eti yɛ de adeɛ a. Mi de mu ni sɛ ɛyɛ tie nneɛma yɛn ɛyɛ luck na nfɔ Ɛha na adwene, football ɛha bɛ tuma bɔ ne nyinaa bɛ lɔski luck bɛ tuma affect o. Ɛyɛ luck na team ne nyinaa hia. That's Banyɛ how it sɛ is. Ronaldo nko ara. Ronaldo nyɛ hwee. Goals nyɛ sɛ wɔhyɛ nti the only thing bɛtumi de compensate ne sɛ ɔdeɛ sɛ luck ne bɔ ɔma fam a, lɔski wɔn bɛtumi ayɛ bi kakra. Ronaldo deɛ de wakyerɛ yɛn bɛ wɔbɛkɔ biaa ɔgye biribi. Mate, meda ase. Yɛkɔ tie amanana nsɛm kakra a Prof ɛde ba na yɛbɛsa aba. Ɛhɛn, yɛbɛsa aba abɛtoa so wɔ ha. Prof, Lɔski. ma yɛhu kakra a ɛkɔ so. Ɛɛ na deɛ abɔ sɛ. Ma yɛhu kakra a ɛkɔ. Akwela. Wei na ɔmenyɛ acapella sɛ de book kan ma menyɛ acapella kakra Okay. Na yɛnhwɛ nti ɛdi bia no quick na yɛnhwɛ sɛ nneɛma se kɔ. Alright, well, enti abusua wei no mmerɛ no kɔ yie paa, nti momfrɛ bi quick na yɛmfa kakra nto Facebook no so na yɛnhwɛ sɛ deɛ nneɛma se teɛ. Nti ɛnɛ games ɛwɔ hɔ. Ɛnɛ sɛ wohwɛ Italian Serie A, Juve ɛne team a yɛfɛ Udinese ɛde bɛbɔ ne saa game wei ɛyɛ 5:30. Ɛna nɛ bɛtumi yɛn ato dwa, yɛbɛnya ɛyɛ Soma, ɔmo ne Parma ɛnso ɛte bɛbɔ ne. Yɛbɛnya team a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Como wei no, yɛwɔ Como ɛne Como ɛyɛ saa team wei, wɔn ne Hellas Verona ɛnso ɛte bɛbɔ ne. Yɛbɛnya Inter eti Como team no ɔnsɛ ɛne ɔpanin a yɛfɛ ne ɛyɛ kyɛ sɛ ɔpanin fɛn Fabregas ɛde kɔkye team a yɛfɛ ɛyɛ Como, ntinɛ wɔgyina kɔnɔnyansa nkɛtɔ koraa against Hellas Verona. Yɛbɛnya Inter Milan, wɔn ne ɛyɛ Fiorentina ɛnso tɛ pepa ni. Yɛbɛnya team no a yɛfɛ Bologna, wɔn ne Torino ɛnso tɛ pɛ yɛn tam so. Genoa team ni ɛbɛhyia team a yɛfɛ ɛyɛ Cremonese. Ɛti ɛnɛ wei ɛyɛ games a wokɔ Italian Serie A ɛbɛtumi yɛn to dwa. Ɛnɛ sɛ wokɔ DFB Pokal, ɛnɛ games mɔ ɛnɛ ɛbɛtumi yɛn to dwa. Maame nfa ɛyɛ big games no ɛnso ɛnfa mɔ ɛ na yɛntwɛ sɛ tɛnɛma nso bɛtumi akɔ. Yɛbɛnya team a yɛfɛ ɛyɛ Köln, wɔn ne Bayern Munich team no ɛnso tɛ pɛpɔ ni. Ɛnɛ yɛbɛnya Darmstadt, ɔmo ne mpɔbɔkɔ a yɛfɛ ɛyɛ Schalke. Yɛbɛnya team no a yɛfɛ Dusseldorf, ɔmo ne SB team a yɛfɛ SC Freiburg ɛnso tɛ pɛ yɛn tam so. Ayɛ Mainz ɔwofa yifa ɛbɛhyia Stuttgart. Nti ɛnɛ wei ɛyɛ games a wɔtumi sɛ wokɔ DFB Pokal ɛwɔ Germany a ɛbɛtumi yɛn to dwa. Yɛnkɔ ɛyɛ England na yɛntwe Carabao Cup ne games a ɛbɛtumi yɛn to dwa. Ɛne Swansea ɛbɛhyia Man City, saa game ɛyɛ 7:45. Yɛbɛnya Arsenal, ɔmo ne Brighton wɔn fa bill ɔmo te pepa ni. Ɛne wei ɛyɛ revenge ɛdema team a yɛfɛ Liverpool team no, wɔn tra Anfield, wɔn ne Crystal Palace ɛte pɛ yɛn ntam so. Yɛbɛnya Wolverhampton Wanderers, wɔn ne Chelsea te no ɛnso te pepa ni. Newcastle United ɛne Tottenham ɛnso ɛte pɛ yɛn ntam so, na saa game no ɛyɛ 8 p.m. Chelsea fɔ mo nhyɛ nsɔmfɔm ayɛ sɛ ɛnɛ Chelsea game no ɛyɛ 7:45 a ɛna ɛnɛ saa game yi ɛnso bɛtumi ato twa. Ɛna mete wɔn nsɛm ɛnso ntɛm a ɛwɔ dwumadie sɛ next one on Facebook a ɛte yɛn kɔɛ na yɛnhwɛ sɛdeɛ ɛnneɛma nso bɛtumi akɔ. Anɔpa meto twa maa sɛ aberante a yɛfɛ Bryan Mbeumo, aberante player of the week ɛwɔ Premier League no, wɔno ɛna ɔmo te ba no ɔbɛka a ɛno a mede nomination ɛyɛ ps a ɔmo nominate ɔmo mede ɔmo din nso three by eti. Ɛne deɛ aberante fɛn Bryan Mbeumo yɛwɔ sɛ ka dɛmɔtem a yɛfɛ Manchester United ɛna ɔmo nso no wɔn te this particular ɛyɛ just award nso dɛm ana ɛyɛ ps a this weekend no wɔn si akan ɛwɔ match week 9. Aberante no performance no na ɛyɛ extraordinary, ɛnneɛma nso tumi kɔ yie paa ɛtɛm. Aberante no a wɔkye player of the week nso mepaakyɛ next one on Facebook no fa to soma miɛ na yɛntwɛ sɛ tɛnɛma nso kɔ nso hɔ nom na pepe nso tumi yɛ kama. Ɛne deɛ sɛ wopɛ WAFCON ɛkyɛ sɛ ɛma no a wɔtumi sɛ yes, Nyame yɛ atom a ɛkyɛ sɛ next year ɛne sɛ anasɛ WAFCON no kyɛ nso bɛtumi yɛn twitwa ɛwɔ Morocco. Na ɛne sɛ na sɛteɛ Morocco man no already ɔmo ne host nation, ɔmo de kan qualify. Nigeria man no nso tumi qualify. Ɛnoa Ghana ɛtɔmɔ a yɛfɛ Egypt bɔmɔ yɛ kanan na before that game no na kyɛ sɛ Ghana fo maa no te kan kɔ Egypt a akɔ bɔmɔ yɛ ka mmiɛnsa, nti ɛyɛ seven goals on aggregate a ɔmo a yɛfɛ Egypt no ɔmo ntumi nsɛm atapa kakra. Eti Ghana maa no nso tumi aqualify, Zambia aqualify, South Africa ɔmo nso tumi aqualify, Cape Verde aqualify. Na afei Cape Verde fo man no wɔn yɛ draw puta ɛma no aqualify ɛkɔ AFCON anaasɛ WAFCON. Mmarima no qualify, wɔn kɔ AFCON ɛnso ɛkɔ World Cup a wotumi sɛ Cape Verde ɔmo ayɛ ɔmo football no yie, ɛnyɛ nsa nketɔ. Malawi wɔn nso mmaa no wɔn nso tumi aqualify. Kenya fo mmaa no, yes, wotumi sɛ yes, ɛyɛ tuntum sɛ bɔni, wotumi sɛ mmaa no ɔmo yɛ tuntum kama paa na ɔmo nso tumi aqualify. Burkina Faso wɔn nso tumi aqualify, Senegal ɛnso qualify, Algeria ɛna ɔmo yɛ yɛfɛ ɛyɛ Tanzania ɔmo nso wɔatumi aqualify. Eti ɛne deɛ wei ɛyɛ Ɛyɛ WAFCON, Nyame yɛ adom a, 2026 no. Wei ɛyɛ countries a wɔn nso wɔatumi aqualify a wɔn nso bɛtumi akɔbɔ mmaa no sɛ de no ne pepe nso atumi akama. Ɛti pene so ne adagye ne pɔ so koraa. Ma memfa nto dwa, aberante a yɛfrɛ Bukayo Saka, ɛnɛ report a ɛfi Arsenal asɔyɛ ɛrebɔ no sɛ ɛnɛ yi Arsenal mpanimfoɔ ne aberante yi asi nkonnwa, wɔn mu di nkɔmmɔ sɛ aberante nso bɛtumi atenatene contract no hɔ. Ɛnɛ report a me ɛde sɛ ɛna aberante no agreement no nso atumi yɛ adwuma, enti ɛne deɛ wɔn sɛ wɔso wɔtumi gye sika ɛyɛ 250,000 per week. Ɛno ɛyɛ aberante a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Bukayo Saka ntiwe no ɛyɛ pounds a £250,000 per week. Ɛna aberante a fɛ Bukayo Saka ɛnso ɛnsɛm sɛ wɔtumi ɛsɔre ne contract a, wɔn nso bɛtumi agye ɛwɔ team a yɛfɛ Arsenal. Akwata no bɛti sika puta. Wei ɛyɛ aberante a yɛfɛ Bukayo Saka na nkamɔ ne yɛdie ɛwɔ dwuma ne ɛnti bi. Yɛnkɔ na yɛnhwɛ sɛ deɛ ne mu aseteɛ. Ma memfa ntotwa sɛ Napolifoɔ no, wɔn nso wɔn ani abiri puta. Wɔn sɛ meyɛ atom a ɛyɛ January transfer, wɔn kɔ Manchester United so yɛ akɔda no a yɛfɛ nkɔpima no. Wei ɛyɛ loan ɛna wɔn pa akɔda no bosia bɔ. Ɛyɛ ti Napolifoɔ no, Manchester United nso ɛredi nkɔmɔ sɛ akɔda wei no ɛne onye paying time ɛnfam Manchester United. Ɛti ɛne deɛ akɔda no ɛmuna team a yɛfɛ Napoli. Ɔmo kura squad a ɛnim nso bɛtumi abɔ ne yie paa, wɔbɛnya playing time. Eti wei ɛyɛ nkɔmɔ ne team a yɛfɛ Napoli nso Italy, wɔn nso na aberante yɛfɛ Kopimano nso ɛgye na mete wo nsɛm no nso ne ɛto dwa. Wɔn nso January yi a aka bɛɛ 3 months na kyɛ sɛ January sɛ winter transfer na yɛ wom, ɛna team a yɛfɛ Napolifoɔ startup ne aberante ne ti nkɔmmɔ na pepe nso tumi akama. Ɛtp next one on Facebook no, ɛne game ɛwɔ hɔ, ɛne Chelsea ɛwɔ game na ɔpanin a yɛfɛ Paul Mason wɔsi yɛmfa ntotwa sɛ ɛba in terms of this particular ɛyɛ games a ɛne Chelsea ɛyɛ extraordinaire. Wɔsi Chelsea fo performance no ɛyɛ ne yɛ kedua sɛnsɛ ɛba sɛ trophy ebi a yɛbɔ cup game a, Chelsea performance no ɛyɛ no ɛwɔ soro. Eti ɛnfa nsi Chelsea performance no ɛyɛ on and off. Ɛnɛ Chelsea game a ɔbɔ against team a yɛfɛ Wolves no, ɛne Chelsea team no tɛbɛyɛ bia Chelsea bɛtumi afɔ win against Wolves na bibia ɛnso tumi ɛkama. Wei ɛyɛ the legendary Paul Mason ɛna ɔde sɛnsɛn ɛnto dwa about on Chelsea game a ɛne ɛbɔ mo bɔ against ɛyɛ Wolverhampton Wanderers. Ɛnso ɛno no ɛna mɛde wo nsɛm ɛnso te ato dwa. Ɛte next one na yɛnhwɛ. Maame nfa nto dwa sɛ wei ɛyɛ aberante a yɛfɛ Vinicius Junior nanu bi kɛ El Clasico ɔmo kɔ kyɛ yie papa yi firi game no, ɔkɔ no ɔtoto ne nsa na ɔkasakasa, wɔntena bench, ɛna straight away wɔkɔ dressing room. Ɔkɔyɛ ɛna ɔno ankasa n'adwen kasa kyɛn sɛ bɛma adeɛ a woyɛ no ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛboa. Ɛna ɔsan so ba back to dressing room sɛ ɔba back to bench after game no, ɔkɔko ntokwa kakra ne ɔtwa aberante a yɛfɛ Lamine Yamal nso atumi ahyehyɛ ne bros basa basa. Na ɛnɛ mimi report a mekata sɛ Xabi Alonso ɛnyɛ happy ɛwɔ aberante a yɛfɛ Vinicius ne altitude na ɛne deɛ ɔmo te sa team a yɛfɛ Paris Saint Germain ɛte sɛ ɔmo sɛ bɛrima ɛne sɛ wɔne gye a yɛpɛ yɛ gyegye yɛ open yɛ arms a wopɛ tumi aba. Nyame yɛ ntom a wɔn ne aberanteɛ fɛ Vinicius ɛbɛtena ase na ɔma nte nkɔmmɔ na daakye daakye bia no Vinicius akɔ ɔman a yɛfɛ France, akɔ Paris Saint Germain ɛyɛ PSG na wɔkɔsi akan ɛntɛmɔ team no a yɛfɛ ɛyɛ PSG. Ntɛm nkɔmmɔdetwɛ no ɛnkyɛ bɛhyɛ aseɛ na negotiation ɛnso tumi yɛ twitwa. Wei ɛyɛ kakra ɛfɛ pa mɛte wo nsɛm no nso te mɔ ɛwɔ ntoma no so. Mepatɛ next one ɛnkyɛn na mete si ɛne ma memfa ntotwa sɛ ɛyɛ Juve team no, wɔn ɛmɔ ntɛm kɔda a yɛfɛ Malo Gusto yɛwɔ second team team no a yɛfɛ ɛyɛ Chelsea. Wɔn sɛ kɔda no bɔɔl ba a ɛnkɔ no sɛ ntenam wɔn nya kɔda wia daakye daakye bia no ɛbɛtumi aboɔ team a yɛfɛ ɛyɛ Juve. Ɛtɔmu di nkɔmɔ sɛ Malo Gusto si aka ɛde ma Chelsea team no, wɔn nso bɛtumi. Pedro no team a yɛfɛ ɛyɛ Juve na pepe nso atumi akama. Ɛtia no ɛyɛ nsɛm kakra ɛfiri pa mete wɔn nsɛm no nso ɛreto twa ɛwɔ dwumadie so. Ɛne meme report a mekata sɛ aberanteɛ firi João Pedro akɔda panin a yɛfɛ nso Maresca sɛ yɛmfa nto twa asɛ ne goal scoring no aba fam kakra. Manfoɔ starte kasa, wɔse Chelsea supporters obi a ɛnka n'akoma ɛnto ne yam. Aberanteɛ no ɔnyɛ attacker, wɔnyɛ number 9, ɔnyɛ striker, eti ɔno no goals no de obetumi ahyɛ at any time. Goals no mbaeɛ ama amanfoɔ mfa pressure ntɔ aberanteɛ a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Pau yɛfɛ no ɛyɛ João Pedro. Na ɛnɛ Chelsea foɔ hwɛ mu sɛ aberanteɛ fɛ Liam Delap no wɔbɛtumi asi akan against Wolves a na nneɛma nso atumi ayɛ kama. Wei ayɛ nsɛm kakra ɛfo pa mete wɔ asɛm no nso ɛto anim ɛwɔ dwuma no so. Latest deɛ pa sɛ ɔpanin yɛ fɛ Luciano ɛyɛ Spalletti papa yi, ɛne Juve wɔn ne papa yi nso atumi awie dande. Wei ɛna bɛ take over as a coach ɛde ma team a yɛfɛ ɛyɛ Juve na nneɛma nso atumi ayɛ kama. Eti wei ɛyɛ nsɛm kakra fɛ Juventus nso so yɛ ɛba sɛ papa nso bɛ take over na wɔba adwuma de ma team a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Juve. Luciano Spalletti papa yi wɔba adwuma yie paa, ɛnya nsa nketewa na ɔmo se until 2026 na sɛ ɔde season ɛba wɔ kɔ na wie, option to extend. Eti sɛ pay for ma so ɔmo se ɛne terms and conditions ɛne sɛ ɔ make sure sɛ ɛyɛ team a yɛfɛ Juve wɔtom so bɛtumi a qualify ɛmpo UEFA Champion League next season. Na sɛ wɔtena hɔ ɛyɛ kokoa sa na yɛbɔ season wie na kyɛ sɛ Juve ɛnso ntumi an qualify Champions League na ɛna wala wala na sɛ ɔno ankasa wɔ so ntumi sake ne ho. Etue ɛyɛ nsɛm kakra efo pa mete wɔn asɛm no ɛnso ɛtotwa ɛwɔ dwumadie so. Anya asɛm ketewa ma wɔn na so na memmɔ so ɛ na nso sɛ yɛbia nso bɛtumi akama maka kyɛw sɛ ɛnɛ sɛ wopɛ sɛ wosiesie wo dɛm a ɛyɛ amo carpet mo ɛna mekamforo nso dɛm a sɛ ɛne adeɛ bi a de siesie dɛm no ɛyɛ amo carpet ɛna yɛkɔ na yɛkɔ akɔgye bi. Mepatwo amo ɛwɔ sɛredwena ase kyɛ sɛ wokɔ kyɛ sɛ ɛyɛ Malcom Plaza ɛhɔ no bi amo carpet a kyɛ sɛ nneɛma yɛde siesie dɛm a dɛm yɛ fɔrɔ wɔn wɔn sɛ sɛ wɔn nso ɛtɔ ne bɔ nso da fam yi, ɛyɛ quality ɛna affordability. Mɔm yɛn fa mo carpet ɛwɔ 0243 22 99 24, 0243 22 99 24 na wɔn a mo carpet ɛnti nkɔmɔ. Mepatɔ wɔ fire support se sɛ wopɛ canopies, wopɛ nkonnwa, wopɛ sound system, wopɛ ɛyɛ mattress ahan a wɔn wɔn sɛ sɛ wopɛ twene ase wopɛ yɛ so ne mpɔtam asa adwuma kyɛ sɛ wɔyɛ ɛnso no nyɛ asɛm ketewa o. Yes, wotim sɛ yes, atena no wɔden. Eti wei nso kakra ɛfo pa mete ho asɛm nso tema o ɛwɔ dwumadi so. Nyɛ asɛm ketewa, Lɔski. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Yes, ɛnyɛ asɛm ketewa. Man at work. Yes, man at work ɛnɛ pressure no so. Yes, eti deɛ kyerɛ no ti Lɔski mo yɛnkɔ ɛyɛ suhuma main ketewa na kyɛ sɛ yɛnkɔ pɛ opani a yɛfrɛ kyɛ sɛ ɛyɛ yaw ɔfa ya sport a Ɔfa Yaw na bia Sport. so ɛtumi yɛ kama. DSTV Ɔfa Yaw, Center. ɔnyɛ nipa ketewa. Yes, ɔnyɛ nipa atoa. Ne machine a deɛ bɔ nnwom nso sound system no nso mu emu da ɔdɛ hɔ brutal. papapapapa, ɛnyɛ Emu asɛ ɛda hɔ ketewa. papa, Yes, papa, ɛnna papa, mehia papa. ɛyɛ density na akyɛ mi no a wata ne bi Oh, na density wɔsɛ mbɔbɔ nsuo no. yes, na Oh, wɔsɛ mede fam minim okay na nti bia nso tumi yɛ ah, kama. mommrɛ ne Yes, nsuo no bi. mehia nsuo. Mehia Momma nsuo ne paa. nsu pa. Yes, ɛho hia paa. Density natural mineral water. Yes, ɛho hia. Ètò ọ̀rẹ́ fún nọ́mbà ni ma ho. Nọ́mbà ni yɛ 0244 92 12 75 a 0244 92 12 75. Wei ɛyɛ wɔ fire sport ɛna sɛ no wɔn nso nọ́mbà no. Lɔski mɔm yɛn kɔ Tete Lester ne yɛn kɔ kye mattress papa na mattress deɛ ɛnuare Tete Lester. Ɛhɔ Eti ara na manyɛ yɛkɔ. density nso na pɔrɔ deɛ na sɛ atiri bɛ furo. Eti Tete Lester se ɔtɔ mattress papa. Eti lɔski because of mmerɛ nti mesi mattress bia deɛ yɛwɔ asase so sɛ wopɛ plastic chairs a ɔtɔn bi, wopɛ adepa mattress a ɔnsa bɛtumi aka bi, ebia wopɛ pillows a ɔnsa bɛtumi aka bi. Lɔski ɔwɔ Matcom Plaza ɛwɔ Dwenase. Dwenase mɔm yɛmfrɛ hɔ a. Tete Lester Matcom Plaza hɔ a ɛna ɔbutuo ɛyɛ 0546 88 a 88 98 a 055 0556 87 88 98 na ɔne ɔpɛ ɔbaa pa nso atumi ati nkɔmmɔ. Mpaboa deɛ Ɛno ne plakis hɔ. Lɔski ɛnɛ sɛ wopɔn kɔ adwuma a. Mpaboa mpaboa. Yes, mpaboa mpaboa. Mpaboa mpaboa. Okay. Ma ne gye deɛ wɔka no ho paa. Mpaboa mpaboa. Yes, mpaboa mpaboa. Fantastic. Sɛ wopɛ mpaboa a, wɔpɔn kɔ adwuma yi, wo shoe na wɔworɔ atoɔ. Oh, yeah, Ɛwɔ yeah, so yeah, wodware. yeah, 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 Wobɛdware yeah, nso a, ɛwɔ so nya mpaboa bɛtumi adware so. Ɔsɛ onya slippers. Slippers. Na yɛwɔ slippers no bi wɔ hɔ a wotumi de kɔ asɔre nyinaa. Yes. Ɛhyɛ wo na wode hwem wɔ African way no a. Oh, na sɛ woyɛ guy. Masɛ no ara Na no sɛ no. woyɛ guy. Ɛno ara no no. Asɔre Ɛkyerɛ din. asɔre kwan bi bɛtumi awɔ position. Oh yeah yeah yeah. Because yeah, of yeah, mpaboa no a yeah, wɔhyɛ yeah. ban ho yɛ guy Yes, papa, oh papa, yes, papa. oh yes. oh Nti yes. ɔno ara na ɛtɔ mpaboa no nyɛ slippers Oh, no oh, deɛ. okay, Slippers type biara wɔ asase Yɛ- so yɛbɛkɔ deɛ. akɔgye bi. Yes, all colours. Yɛkɔ Ebi akɔgye ɛwɔ bi. Plakis hɔ. Ne mpaboa no deɛ ɛno ara na yɛde bɛdi Yes, Christmas. yes, yes, Yɛnkɔtɔ yes, yes. shoe Dabi, biara. dabi, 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 dabi. Slippers na na yɛde Slippers bɛdi na Christmas no. quality nice one paa. Yɛbɛkɔ hɔ, Yes, yɛbɛkɔ nyɛ hɔ. asɛ nketewa. Na Lɔski ɔwɔ Dwenase, New Market hɔ nom. Okay. Store number 32. Store number Yes, 32. store number 32. Okay. Ɛna wopɛn ɛyɛ Plakis. Mom yɛmfrɛ wɔ ahomatorofo yi so ɛ. Ɛyɛ 0553 87 26 67 na wode Plakis nso ɛdi nkɔmmɔ. Na Lɔski, sesia no asase no a wokɔkyeɛ no sɛ woastate yɛ kua adwuma no. Oh yeah yeah yeah. Yes, yeah, yeah, eti yeah, yeah, yɛkɔkye yeah, yɛ nneɛma nyinaa. Aka sɛ menya mɛyɛ ho nkrataasɛm no. Oh, okay. Menya Ɛho nyɛ hia. nkrataa no. Oh, okay. Wobɛkyerɛ me baabi a ɔsɛ mekɔyɛ nkrataa no anaa? Dabi, baabi a ɛwɔ sɛ wotɔ nduro. Yes, baabi a ɔsɛ wotɔ Oh, nduro. oh, okay, okay, Yes. okay. Nnɔbaeɛ no. Yes, nnɔbaeɛ no. Sɛ ɛbɛso dɔso a. Yes. Ɔsɛ onya aduro a. Adu papa. Wode bɛgu so a ɛbɛtumi aku mmoawa no. Yes. Yɛwɔ deɛ ɛhye nwura ase. Yes. Na nansɛ mekɔtɔɔ baako bi na me nnɔbaeɛ no ahaban no ahyɛ dɛ ahyɛ aseɛ mɔtomɔto. Aw. Ɛwɔ sɛ wokɔ Framac hɔ no. Ɛsisi ne tiri ase. Wow. Baabi a mekɔɛ no amoa me Amoa wo, koraa. amoa wo, amoa wo. Amoa me Ɛmmoa wo. kora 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 Yes. kora. Sisi Nyame adom. Framac Agrochemicals aba. Framac. Yɛ Framac. Framac. Yes. Oh okay. Framac Agrochemicals. Fantastic. Ɔmo nso wɔ dwene ase. Oh, okay. Na Lɔski wokɔ a ɔkyɛ sɛ akuafo nneɛma biara. Ne Ɔmo tɔn nyinaa bi. bi wɔ hɔ. Akuafo nneɛma biara sɛ yɛ from krinkrin to krankran. Ne nyinaa. Ne nyinaa Deɛ Framac wopɛ fo biara tɔn bi. from A to Z. Yɛ from A to Z. Okay. Ebi wɔ hɔ nom. Eti ɛnɛ sɛ wopɛ cabbage seed a, Okay. wo nsa bɛtumi aka bi. Wopɛ green pepper seed a, Okay. wo nsa bɛtumi aka bi. Wopɛ watermelon a, wo nsa bɛtumi aka bi. Watermelon. Na ɛyɛ liquid fertilizer no. Liquid. Ɛno nso ɔmo tɔn bi. Ɛno no wode pete nnɔbaeɛ no so a. Yes, Anaa yes. wode gu aseɛ saa no a. Yes, ɛso da Ɛma so. ada nnɔbaeɛ no dɛhɛ. Yes. Ɛhɛn, yɛka sɛ biribi adɛ ha a, wagye agya ne ho. Yes, Ɛkyɛ yes, sɛ waso yes. dɔsɔɔ Yes, ɛde ama wo. yes, Nti ne yes. nyinaa yɛnkɔgye bi wɔ hɔ. Wankasa kua adwo no. Oh yeah, yeah, Woyɛ kua adwuma super. no deɛ, Woyɛ me super super. wɔ mu Woyɛ paa. super, woyɛ super. Eti obiara nkɔgye kuafoɔ nneɛma no. Okay. Ɛwɔ ɛyɛ Framac agrochemicals a, Yɛbɛkɔ. na nneɛma nso etimi yɛ kama. Framac nso Yɛbɛkɔ. wɔ Dwenase. Dwenase. Yes, anwuam station wɔ bia Praga Praga fɔrɔ. Okay. Nso Jalonski bu mi nfa ahomatorofoɔ ne. Ɛyɛ 0548 24 73 21. 0548 24 73 21 na 0553 69 38 ɛyɛ 35 a Okay. na ɔdɔmati nkɔmɔ. Last one ɛyɛ ano consultancy firm. Oh, Ano oh, oh, consultancy firm afei na Okay. ɛwɔ sɛ wo nkratasɛm, wo Me nsɛsɛ no nkratasɛm no. nkratasɛm no wokɔyɛ ho adwuma. Okay. Enti na obi wɔ no ma Nti me wode me kɔ hɔ. Yes, wɔ sɛ mɛde wokɔ hɔ. Ano consultancy firm, Lɔski, Okay. mesɛ ɔma ba ma mɔmfɔ ho atɔ mu. Na kyerɛ sɛ nkratasɛm. Nkratasɛm Ɛdi deɛ adanseɛ sɛ Yes. wagya padeɛ wode agya asomasi anaasɛ ɔbɛnten no. Ɔmo yɛ ho adwuma. Oh, okay, nti me wo me baby boy na nkyɛ mɛwo baby boy. Oh, nice, nice. Ɛmu yɛ Yɛbɛfrɛ no paa. Heaven. Saa. Oh yeah, yeah, akwadaa yeah, didi no yeah. wɔ ho. Heaven. Okay. Nti menkɔyɛ agyapadeɛ no ma Yes. Heaven. Yes, kɔyɛ ma Heaven ɔn. Yes. Okay. Kɔyɛ ma Heaven. Okay. Ɛho yɛ paa. Nkratasɛm no nyinaa. Yes, kratasɛm nyinaa, birth certificate. Wote wiase, lɔski, obi te wiase up to date wɔni birth cert, lɔski ha adwen paa. Okay. Na ɛne sɛ bi a birth cert na ayɛ dada, wopɛ sɛ woyɛ reprinting, Okay. wɔn obɛtumi ayɛ ama wo. Ɛna ɛne sɛ bi a Ghana card na atɛm a wofele forms no, Ɛho ayɛ woyɛ dino. mistake, ebi woyɛ mistake bi wɔn Edin no kɔsesan yes, edin no kakra. kɔsesan nti wobɛtumi akɔyɛ correction. Okay. Ɛnso ɛwɔ ano consultancy firm, lɔski adwuma a wɔyɛ no ɛnyɛ ansa Ano- nketewa ano koraa. ɛbɔ adwuma. Yes, eti obia nkɔ passport, ɔmo yɛ ho adwuma. Okay. Ebia passport no awu, wopɛ sɛ wo renew a, ɛno nso wɔbɛtumi ayɛ no kamakama ɛnso dama wo. Eti ano consultancy firm deɛ, wɔn nso adwuma a wɔbɔ no bɛma ɛnyɛ ansa nketewa koraa. Lɔski, mo yɛnkɔ dwena se Okay. ɔman ne plaza mu hɔ nom a. Yɛbɛkɔ. Yes, after Adum Mene Cold matiefoɔ Store. nyinaa Yes. hɔ a ne yɛkɔdi yɛ adwuma. Mo nye number no. Mokɔ a Fa modi kan number- frɛ. number no ho hia. Yes, modi kan Fa frɛ. number no to Ɛyɛ dwa ma yɛn. 0202 Okay. 81 70 73. Fantastic. 0202 81 70 ɛyɛ 73. Okay. Na wo ne ano consultancy Yɛbɛkɔ. ɛnso ɛnti nkɔmmɔ na Okay. ɔmo ntumi ngye wo fɛ so na Okay. ebia nso ɛtumi yɛ kama. Lɔski Meda ase. mmerɛ no kɔ ei, asɛm de hu o. Maame Down sɔre. kɔ. Mate, mayɛ na Wow. wase, mayɛ na wase, na yɛmfa deɛ aka no bɛhwɛ ɛyɛ amana ne nsɛ ne fisɛm no na yɛnsɔre so. Champion man Bugatti. Yeah, chairman. Yɛakɔ amana ne aba. Yeah, Kwaba Rescue. Yɛakɔ. Ɛno na ɔdi Juventus ho nkɔmmɔ. Yeah. Coach no ne di na nya abaa ne sa. Yeah, Luciano Spalletti. Ɔno ana na woka no Yeah, asɛm now no. I was talking about Roberto Mancini, but I think sɛ ɔmo nyinaa the same tactics, what I say. Ɔmo nyinaa yɛ national team, ɔmo nyinaa coach Italy. Ɔmo nyinaa gye trophies pɛn. Na Luciano Spalletti, ɔno na gye second sɛ Napoli fo gye Serie A. Ansana sɛ Antonio Conte san so ba bɛgye wei nti. Napoli fo kɔɔ for bɛyɛ 30 years no. Luciano Spalletti ɛna de wɔn ba bɛgye yɛ. To, experience ni wɔ bi. But the last Na year kyerɛ sɛ ɔno ɔbɔ bra. koraa wɔgye kora nkyɛn. Ɔgye yɛ nkyɛn nti Lɔski ɛnyɛ bad. Ɛnyɛ bad koraa nti I think sɛ ɛbɛboa. Ɛbɛboa because Juve deɛ, Lɔski, ɔmu hia, maka sɛ ɔmu hia already established coach because since akonte mu fifiri wɔkɔɛ no, coach sɛ ɛbɛyɛ ne nyinaa na ɛwɔ fam. Ɔmo amoa. Ɛhɛn, nti wei ne Ɔmo amoa. deɛ, for now wotumi sɛ Serie A na mu bɛyɛ den. Cause mu wɔn ba so na esi fo wɔn start sɛ ɔmo gye bi. Inter the same thing, Napoli the same thing, nti Juve ti ba fam saa. Ɛha adwene. Eight position, Lɔski. Ɛha adwene. Wotumi sɛ Lɔski 12 points within eight games, ɛha adwene. Nti yɛbɔ Nyame mpae sɛ Okay, obetumi ayɛ ɔbɔ adwuma a no yie. obetumi successful, very very important. Lɔski, na ate sɛ wokɔ social media baabiaa, mprempren report a ɛba no sɛ Vinicius Junior ɛde apology letter aba ɛbɛpa Madridfoɔ nyinaa kyɛw sɛ adeɛ ɛkɔɔ so nanu game a El Clasico Clasico game no mu ɛkɔɔ no. so, yes. Abena Xabi Alonso yi na firi mu no, attitude na Ɔlɔsiki ɔdaa n'adi no, Ɔkɔhyɛ dressing room hɔ it was no. very bad. Ɔnsɛ ɔba no, ɔmo a ɔmo te ɔnsɛ saa, ɔmo te saa, ɔnsɛ kasa obu a ɔnim sɛ obi yɛ russian score n'ano a otim ho sɛ ne titiɛ o ta sɛ Ɔwesa n'ano ɔmo kyɛ kakra sɛ saa na. osi yɛ russian score n'ano a otim ho sɛ ne titiɛ o ta sɛ Ɔwesa n'ano ɔmo kakra kyɛ sɛ saa na. osi yɛ n'ano si kasa kyerɛ Xabi Alonso kyɛ saa dɛn maa nye ne yie. Na lɔski wuli ade baako a ehu kakra no sɛ wohwɛ lɔski, Xabi Alonso baeɛ no, wabɔ 13 games ɛna wabɔ for Real Madrid. Na lɔski, wohwɛ Vinicius Junior, ade baako ehu ni sɛ in saa 13 games no, lɔski wagye 90 minutes, wabɔ no mmiɛnsa pɛ. Three. Ɛna wabɔ 90 minutes. Sɛ wohwɛ a, lɔski, ɔmu bɔ fɛ club World Cup, ɔmu bɔ against Juventus, ɔbɔ 90 minutes. La Liga against Levante, the same thing, ɛna nanu yɛ na Madrid derby against Atletico Madrid soso no, ɔbɔ 90 minutes. Wotum sɛ 10 games na aka no deɛ bi wɔ 60, 70, 80, wote aseɛ, ɔmo ɛnu 90 minutes da. Na kyerɛ sɛ ne impact of the game no ɛnhyɛ da mmoa For now, Alonso ana? it seems sɛ ɔnhyɛ da ɛnyini ni bebree. Yes. Vinicius, but Vinicius edu baabi Junior. Madrid team a ɔna ne si ne nan so. Yes, under the era of Carlo Ancelotti, parce que Xabi Alonso baayɛ ne deɛ, ɔn sɛ wohwɛ ne reaction, ɔse, "Why always me?" Ɛyɛ Ɛna de bia ɛyɛ nea. ne performance na dip down kakra na sɛ coach na nya da aberanteɛ no. Lɔski, deɛ wɔn ni sɛ one, Xabi Alonso pɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ for now the focal point, Xabi Alonso pɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ for now the focal point player sise yi Madrid si de n'ase no Mbappe. ɛyɛ Kylian Mbappe Lottin. Ɛnyɛ Vinicius Junior. Ɔba bɛyɛ adwuma no bi kɔ, nti nɛne deɛ sɛ wotwe mu ne bɛtene yɛ pɛ koraa no a, ɛyɛ Mbappe. Lɔski, na wobɛka sɛ mmerɛ bi Vinicius de kɔto mpanimfoɔ anim sɛ ɔpɛ ne sika akatua no to mu, ɔpɛ sɛ ɔyɛ te sɛ Mbappe ne sika koro na Mbappe gyeɛ no. Ɔno nso gye the Ɔno nso same. gye the same thing. Mpanimfoɔ kan yɛ kan Lɔski kyɛ sɛ results nya mmaeɛ. Na Lɔski aten sɛ deɛ ɛkɔ na nhwɛ a ɔmbɛtɔn no. Ɔbɛkɔ. Wei a meka menim sɛ made fans koraa no bi te fie bɛka sɛ Vinicius koraa no ɛbɛyɛ a ɔnkɔ. Ma ma sɛ Manchester United, Chelsea, Man City and the other teams ne bi show interest bi wɔ aberante no mu sɛ in case sɛ wɔn a wɔn nya aberante na nka wɔn pɛ. Yeah, Lɔski, clubs ne dodoɔ no ahyɛ interest paa, dodoɔ no ani gye ho so far sɛnea woka yi. Lɔski, sika a ɔbɛgye no, that will be the problem. Sika no so. But Vinicius deɛ, a club bi a maybe bi a na tactically coach na ɔbɛ bi a team a ɔbɛkɔ mu no na tactics a ɔbɛbɔ no bi ɛnsi tu akwadaa no, ɛnyɛ sɛ Lɔski ka team a ɔbɛkɔ mu biara deɛ, he will be a starter. Sɛ ɔnsign. Ɔnsign. Vinicius deɛ, obiara bɛdi ho adanseɛ sɛ, sɛ yɛbɔ bɔɔl no wɔ park no so deɛ a, ɔnni problem. Mmerɛ bi a atwa mu ɔ, na ɔnni composure. Yɛbɛduru 18 yard box mu no, yɛbɛnya aboterɛ apere bɔɔl no atoatoa, na ɔnni bi. Veloski, wama kye ɔnnɛ. A na Rodri kɔ a na ɔbɛgye Ballon d'Or yi a, na he was a contender sɛ ɔbɛgye the Ballon d'Or de asi ne nan so. Veloski, baabi aduru no, ɛɛ, ɛm sɛ ewiase yɛtaa ka sɛ nsuo kyɛre toa mu a, ɛyɛ a na ɛyi, yes. Se ofiri Flamengo baeɛ €45 million from Flamengo Losky okay. Check 2018 de kɔpem saa bɛ 2025 for bɛbɛ 7 8 years nie ɛna wasɛbo Madrid. Ɔbaeɛ ɔmu trust Losky, yɛma no seven jersey na ade baako ɔmu ni sɛ Losky seven jersey ɛde ma a Vinicius kyerɛ sɛ ɔmu gye ne di paa. Losky wokɔ Madrid a, number seven ne sɛ Raul Gonzalez. Losky saa jersey no deɛ ɔde bɔ nko a 16 good years. Ɔgye Champions League, ɔte aseɛ, ɔgye La Liga, ɔkɔɔ yɛ na mo a mo nipa Ronaldo yɛde hyɛ no na ahwɛ deɛ ɔmo mmienu bɛhyɛ de yɛɛ. Ɛnyɛ jersey ketewa koraa. Ɛnyɛ jersey ketewa, nti ɛdama ɔde ɛkyɛ sɛ trust wo. Losky, I think sɛ na nka baabi a Vinicius wakɔnya sɛ ɔtumi yɛ biribi ɛgye ne din was last season na nka Ballon d'Or na nka akyire din bɛsɛ Mbappe aba no deɛ. So ɔhyɛ jersey number 7 no, ɛyɛ bad anaa? Ɛnyɛ bad, ɔte aseɛ, but for now ne deɛ Losky sesei ɛna aside that Losky ɔmo hu sɛ seven ne deɛ ne yɛ gyina di ne yɛde maa no, ɔte aseɛ, ɛti na obiara sɛ ɔkɔ baabi a na obiara bɔ Vinicius din, but Mbappe na ɔbaayɛ no abɛkata Vinicius so, ɛna sɛ Losky yɛ Madrid a for bɛyɛ 10 games a wɔn abɔ no, Losky ne nyinaa wɔn na gye man of the match. Mbappe agye maako maako 8. Eight. Losky ɛnyɛ easy. Te sɛ ne deɛ te sɛ Madrid fans ne kura hu ni sɛ Mbappe deɛ ɛbɛsrɛ wo, ɔno ara ne yɛhwɛ n'anim, nti Mbappe pira no a ɛbɛyɛ Madrid fans ne ya akyɛn Vinicius. Okay, sɛ ɔmo hu ni sɛ ne time atwam. That's how it is. Ti Xabi Alonso hu ni sɛ it's about time Losky yɛfa adwuma no nyinaa ma Mbappe. Vinicius no deɛ ɛnɛ wohwɛ deɛ ɛkɔ no, I think sɛ Losky ɔmpɛ n'asɛm for now. Coach ne nya daa. Ɔntrust ne biem, ɔntrust ne biem. Ɔn sɛ ɔwɔ pi sɛ nka aberanteɛ ne leave. Losky, the best option obetumi atake ano no. Ɔmfiri team ne mu nkɔ. So simple and short. Obiara pɛ ne privacy, obiara pɛ baabi a Losky obenya ne n'asomdwe, ote aseɛ, ama ne ho atumi atɔ no. Nti sɛ ɔhwɛ Mbappe a ɔno ɔpi no Losky saa na Luis Enrique yɛ no big game no ayi no afiri mu, obiara nte aseɛ saa na ɔpɛ n'apam no, but ofiri ɔba ha yi ɔba abɛyɛ kempin so pa. Ɛna Losky, one thing a mesa so tete ne sɛ sika na Losky sɛ Vinicius firi hɔ a Madrid nsa bɛka no, ɔmu kɔ for Haaland. That's the target a meteɛ. Yɛyi Vini afiri mu na de Haaland aba. So simple and short. Ti sɛ Haaland ba deɛ a, then Mbappe bɛkɔ left side hɔ na afei Haaland gyina nine na adwuma no si. That's the meteɛ no. Ti Losky sɛ deɛ aduro no mehwehwɛ sikasɛm mu no, Losky pie gyina na nka ebetumi akɔfa akwadaa no, but for now Enrique deɛ, Losky wɔnya Desire Doue ne Mbappe mu no ɛne Dembele mu no deɛ, dabi, na wɔnya ne ɔmfa sese Vini nyɛ hwee. Sese de sɛ ɔkɔ Saudi, nti sɛ Madrid fans kɔ ahun sɛ yɛ okura bɛkɔ akɔda mi deɛ Haaland kora mɛhyɛ wɔn ayɛn ti Losky. Ɛna Madrid nso yɛ team bi a ɔmo nsosɔ players ne coaches so. Madrid deɛ, Losky, no matter the way Losky wobɛ serve a team no, no matter goals a wobɛhyɛ, no matter abrabɔ a wobɛbɔ, Losky ɔmu ni obi bia respect no. Ɔmu ade baako ɔmu nim ara ne sɛ Madrid team no ɛna ɔmu bu no. Player biara ba a ɔbɛ serve akɔ Di Stefano abakɔ, ɔte aseɛ, Ronaldo bɔ Raul ameka na sɛmi Losky na wɔyɛ nipa a ɔmu nsi ne fam, ɔmu dɔ no sɛ biribi no. Losky 16 years Losky ɔmu sɛ panin yɛyɛ pɛsi ma yɛ Toni Kroos ɔnkɔɛ Ɔkɔɛ. Modric sɛ ɔkɔ ti o kyɛke Madrid team no kɔ Benzema mu nyinaa bɛbɔ bio. Losky yɛ nkae obiara biom. Dabi. Ramos fɛ adwuma ɔbɛyɛ yɛ pon ɛni ɔmo mo Champions League. Losky nɛ Ramos kora ɔka sɛ ɔsɛ ɛbɔ ɔmo bɛpam no. Ɔno kɔ de awerɛhɔ kora ne free team mu kɔ. Tɛn sa ne teɛ, nti no matter Losky bere a ɔbɛbɔ Madrid deɛ, Madrid deɛ wonya firi hɔ a yɛnkae obiam. Madrid player bɛɛ na akɔ a wɔsɛ wɔsɛ abɛba abɛbɔ biam? Obi ani hɔ. Yɛbɛtwe ho nsuo nyinaa sɛ ɔte aseɛ na sɛ Federico Valverde koraa na ɔtaataata short yi a nansɛ ne mfa yi ɔmo sɛ papa yi ɔyɛ asa, yɛmpɛ baabi mpam no. Madrid, that's how the standard no. Woba na wonya bɛbɔ berɛ no wie a yɛgya akɔ de Vinicius deɛ, Losky fans na hu big stars, ɔmo hu superstars, wote aseɛ. Nti Vinicius koraa deɛ ɔbɛyɛ Losky sɛ ɔnyɛ Ballon d'Or at FIFA ayia na ɔkɔgye gyeɛ, nti baabi a Losky ɛdin ne baabi a Losky Mbappe ne deɛ Madrid fans pɛ neɛ no o. So far wagye Champions League dodoɔ sɛ yi? Oh, so far kɔ at least bɛɛ four five obetumi anya. Wagye bi, ɔmo mo Champions League but nyɛ bad, o ti ase, eti ɔbɛ sɛbo, ɔbɛ sɛbo, it's okay. Eti mi hu ni sɛ fans nankasa trust ɔmo wɔ Losky Mbappe mu no ɛwɔ so kyɛ Vinicius Junior because ɔno ankasa pɛ sɛ o check attitude a character suban. Suban mpo Losky wo check wo de nanu sɛ Mbappe ka no korɛ yɛn ho biribiara but asɛm a Lamine Yamal kɔ kan no ɛ affect the whole Madrid team no ɛne Madrid mpanimfoɔ bi sɛ mo mo gye bribe mo hyɛ refereefoɔ akyi bɔ mo di tia yɛn. Losky ewie no wɔn na ɛkɔkɔ ntɔkwa. Vinicius na ne bo Vinicius fui yaa paa. Rodri Ballon d'Or gye yɛ die na maa no lusi yɛ. Okay. Ɔte na yɛ suban yaa. Yeah, ne suban na. Ne suban na because Ballon d'Or yɛ se o suban ka ho bi yɛ de bɛma wɔ. Ti Losky Madrid fans no deɛ for now I think sɛ sɛ Vinicius kɔ a ɛnyɛ ne ho ɛnyɛ obiara ho a. And I think sɛ nyame bi a January no bi a summer yi ɔmo bi out a that be okay. Ɔnyɛ sika ɔbɔ bra nti no ɔbɛsɛ bo awie. Ɔbɛbɔ saa ne teɛ ɔma abɛyɛ ne nyinaa. Ɔsɛ Ronaldo kura Losky wokɔ Madrid abakɔsɛ mu a wahyɛ goal kyɛn obiara. Nanso Losky wɔ Ballon d'Or wanye bebree hɔ. Nso eduru ɔsɛ mpanimfoɔ yɛ bɛkɔ Juve. Nti Vinicius kura Losky na ɛsɛ woyɛ nkyene kura wayerɛ mu. Nti wɔmfa nsi na ɔlive good legacy wapa akyɛw awie. Ɔka twa to ɔse ko a mekɔ nyinaa no mekɔ ma mo. Losky Madrid yɛ wokɔ ma ɔmo kura no a ɔmo hu nti fa si na kɔtoa so baabi. Mbappe anya aba no a na mpa yɛ ɔmo bɔ sɛ bia Mbappe bɛn nka ɛmfa na nka ɔmo rely wɔ Vinicius so wote aseɛ. Bɛ Mbappe baeɛ no adeɛ no apeke. Nti hwan bio ne yɛnhwɛ n'anim. Losky yɛnhwɛ ɔkɛse no ma na yɛnhwɛ anim. Sɛ Mbappe will be the focal player Losky. Maame na ɔse Bugatti ɛno no ɛna wahwɛ Vinicius Junior deɛ ɛrekɔ so ne Madrid ntam no ɛna wayɛ ho adwuma ɛde ama yɛ. Yɛba na yɛbɛdi fie nso nkɔmmɔ na a Galifa ɛba Meisha Adupa no yɛakyɛ mu mmienu, yɛwɔ red one ɛna green one, ne nyinaa ɛbɔ adwuma ɛboa nipadua. Nti yɛnkɔ na yɛnkɔ pɛ bi na biribiara nso nyɛ kamakama. Namba no yɛ 0242 0248 ɛyɛ 40 na mepakyɛw wɔn nso atumi afrɛ Nkenyan Herbal Clinic. Wɔn aso ɔyɛ yɛ kama na wɔn wɔ mfidie a wɔde hwɛ nipadua no mu yadeɛ no from tiri so kɔsi wɔn awerɛ so deɛ mepakyɛw wɔn ɛna ɛba abɛyɛ ho adwuma na wɔn nso ade wɔn ho afiri yadeɛ nhyɛ mu. Bɔ mmɔden ansa wode w'ani ɛbɛkyerɛ mu nso ɛwɔ Sɛhwi Bɛkwae Atwoma mepakyɛw wɔn ne Assemblies of God asɔredan no ɛna ɛdi anim. Hwɛ wɔn namba no ɛyɛ 0243 71 93 85 na wafrɛ. Yɛ sikasɛm nyinaa yɛmfa nkɔdae Boss Macro Credit bɛhyɛ bi a wopɛ biara wɔn ɛna ɛboa ma sika no wɔn nsa ɛtumi akebɔ adwuma a woyɛ no ɔwɔ sɛ wotumi ɛtrɛtrɛ wahyɛ mu. Ɔmo namba no yɛ 0596 92 0833 na mepakyɛ wafrɛ wɔ mu. Abusua wei so paa da bia meka kyɛw sɛ sɛ wopɛ television anaasɛ fridge a mepakyɛ yɛ quality ne nyinaa ɔnsa bɛtumi aka bi. Ɛde the Big Family Enterprise air condition, cylinder ɛne nneɛma aka nyinaa no ɔmo di dwuma no ɛwɔ Sɛtwedwo no ase. Mepakyɛ dan no a Sɛhwima Rural Bank ebutu mu no ɛyɛ the same border. Number no yɛ 0243 92 03 71 na wafrɛ. Dawood Herbal Product ɛnso odwama nso na 360 capsules no ɛyɛ hyehyɛ mu adwuma ahotutuo ɛno nso no ɛboa etu aseɛ defe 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 na ointment no ɔse fɛtwi kɛkɛ agye sɛ wɔmfa ntwi nipadua no baabi a ɛyɛ wo ya. Mebakyɛw yaw no nyinaa ebi firi nipadua no mu ɛban sɛ general body pains a ɛyɛ ho adwuma sisi ɛno ɛna yɛde ɛkɔba nto sisi na ɛha wo no fɛtwi kɛkɛ ahotutuo ɛna ɛwɔ wo so a fɛtwi ɛkɛkɛ. Na Dawood Herbal Mixture mebakyɛw woyɛ ne a yɛle so appetite anaasɛ mebakyɛw wodeɛ no yɛ ulcer, malaria, fever, bɔ mmɔden sɛ wobɛfrɛ na wakɔ baabi a ɛtɔ nduro biara na wakɔ agye bi. Namba no yɛ 0244 88 64 37 na mepakyɛw nso no watumi afrɛ. Yɛnkɔ yi yɛsɛ ho adwuma ɛwɔ Active Point Dental Clinic. Ɔmo ɛna ehyiahyia yɛn nhyɛ no ɛde ama yɛ. Mebakyɛw se ɛyɛ adeɛ ɛho hia paa mentra hɔ ɛma obi mfa wo se ɛmɛdi w'atɛm. Mebakyɛw ɔrekɔ bɛdwa ase na mepakyɛw se no otumi sɛ wosɔre yɛ wokasa yɛ adeɛ baako a ɛdi nka ahwɛ ɛyɛ wo se. Ɛnti bɔ mmɔden hyɛ wo se no wobɛba na yɛasiesie ɛnso ɛde ama asɛm no ɛsere ɛwɔ sɛ wotumi ɛsere bi na biribia ɛyɛ kamakama ne nyinaa ɛyɛ sie yɛ a ɛna yɛde ɛsere. Mebatwɛ namba no yɛ 0554 57 17 79. Yɛmfa ani nkyerɛ mu baabi a Nana Dick filling station wɔ no wɔ sɛ hwedwo no ase wɔn abutu wɔn ɛbɔ adwuma. Yɛnsan effort ɛtu asɛ menstrual problems anaasɛ menstrual pains ɛyɛ ho adwuma na yɛnse natural castles no ɛba no sɛ mpem agorɔ bɛma wasa wonya adeɛ. Mepatwɛ sisi na yɛwo ya ho nsuo agyina a yɛase natural castles ɛna mekamfo de ama wo na wonya phyto castles no a ɛno ɛyɛ gono. Kandai sassafras ɛna white ɛna ɛbɛyɛ ho adwuma de ama wo. Na cold capsules ne deɛ, mebakyɛ yɛ kooko ho adwuma. Mebakyɛ wo sisi na yɛ wo ya anaasɛ wo yam atim, ɛboa ɛma mebakyɛ wokɔ connection so a, wodeɛ no ɛtumi ba ntɛntɛm. Na number no yɛ 0244 72 35 41, na mebakyɛ wo nso no woatumi afrɛ wɔ mu na biribia nso no ɛtumi ayɛ kamakama. Yɛwɔ fie a yɛde fi sɛm no nso ɛba ɛno a na ɛnya asɛm ketewa nso ɛwɔ Accra Sports Stadium, na wotumi sɛ game no ano ɔden paa. Black Queens ɛtumi ɛhyɛ ka ne nan ɛma Egypt maaya no nso ɛntumi ante nti home na nawei no nyinaa woka bom a, na kyerɛ sɛ Black Queens ɛhyɛ ka no maako maako ɛyɛ 7 ɛna ɛde tia a ɛyɛ Egypt ɛman no a na ɛnya asɛm ketewa. Mmarima no koraa, sɛ yɛkɔhyia North African countries no a, ayɛ na yɛfa no difficult, nanso mmaayɛ yi esi pi esi ta sɛ daabi, kwan biara so wɔmɛyi Egyptfoɔ no firim na wɔatumi aqualify akɔpie mu nso Morocco 2026. Nti ɔsɛ yɛbɔ mmaayɛ no aba so na biribia nso ɛyɛ kamakama. Bugatti. Yes sir. Ɛno mmaayɛ no ɔmo kɔnkɔden ɛma biribia nso ɛtumi ɛyɛ kamakama paa na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Sure, ɔmo ayɛ adeɛ. Ɔmo ayɛ adeɛ, ɔsɛ yɛbɔ ɔmo aba so. With all the controversies ɛkɔ so ana bebree na ɛho sɛ ɔn sɛ na ɔmo winning bonus na ɔmo nsɛ nyankan nsɛnsɛm pii, afei na ɔsɛ mpanimfoɔ etu anamɔ kɔɔ na ɔmo kekasa, but I think sɛ Lɔski ɔmo de ato ɔmo akyi ɛde ayɛ adwuma no. Lɔski on seven goals on aggregate, ɛnyɛ adwuma ketewa. 7-0 in two games, ɛma na ayɛ adwuma, ɔmo ayɛ adwuma. Lɔski, I think sɛ na mi tie ɔpanin baako ɔkyerɛ mu sɛ for now ɔhwɛ mmaa no adwuma ɔmo yɛ a, Lɔski nka yɛn tutu obi ayi kɔlɛ o ti aseɛ. Ti yɛn ti ɔpanyin no asɛm na ɔka yɛ no, ɔpanyin yɛ fɛn sɛ Felix Kwakye Ofori anaasɛ Ofosu, ɛhɛn, ɔno ɛna yɛ communication ɛde ma aban no. Ti yɛn kɔ tie ɔpanyin no ne nsɛm a ɔka no sɛ ɔne no bɛyɛ adwene deɛ, ɔse deɛ yɛ ma maa mmeranteɛ no, the same thing yɛn yɛ ma mmaa no, sɛ sika no ɛyɛ 1 cedi a, ɔsɛ obiara ɛgye 1 cedi. Yɛn kɔ tie ɔpanyin no mmra. Well, that would be quite unfortunate. I think that we need to treat all our athletes equally, irrespective of gender. I mean, I even hold a view. It may be controversial, but I think that we should be paying equal wages to both men and women athletes. I don't see why men should be paid higher than women. That in itself is a difficulty. Okay, ɔne ne yɛ adwene. Yeah, ɛm sɛ saa issue mmerɛ bi aba, ɛba pɛn ɛba pɛn ma yɛ discuss wɔ ho ara, but ɛsɛ obiara ne perception, wɔtɛ obiara ne n'adwenkyerɛ wɔ saa nsɛm wei ho. Baame mi de hu ni sɛ nka Lɔski nka nyɛ bad. Ɛnyɛ bad. Ɛnyɛ bad sɛ wosi ne pia n'ase nka nyɛ bad. Me ka megye tom sɛ yɛtua ne paa nkɛyɛ. Kɔ Lɔski deɛ nti ma meka saa no sɛ Lɔski yɛka sɛ yɛhwɛ de tu yɛ sɛ obi yɛ national team bɔ a, a senior national team, nti Black Queens ɛte sɛ Black Stars no pɛpɛpɛ. Na one thing kora nka yɛtua ka no pɛpɛpɛ anka ɛnyɛ mo ya ne sɛ Lɔski mmarima no afam no, the kind of sika mmarima no gye ɛpa wɔ mu club side no, ɛnyɛ sika ketewa. Ɔwɔ soro kyɛn mmaa no deɛ no. Bebree. Mmaa no, ɛnyɛ common sɛ ɔbaa bɛtumi abɔ bɔɔl ama yɛatɔ no, wate aseɛ, yɛtɔ ne sika kɛseɛ. Lɔski wode yɛnhwɛ aburokyire koraa, ɛma yɛbɔ players no bi 150,000, £1 million, wate aseɛ. Yɛbɔ bi na wɔtwe weekly wages, sika bi mo gye Haaland mo ne Mbappe bɔ bɔ mu din no, ɛmaa ne mmɛn hɔ baabiara. Dabi. Eti Lɔski club side no, mmarima no gye sika no bebree nkyɛn mmaa no sɛ ɔtɔ mi kia sɛ club side deɛ, sika mmarima no gyeɛ no, Lɔski yɛmfa nkɔmpɛ mmaa no. Ɛna mmaa no nso ɔmo ho nsɛm dɔɔso o. That's how it is. Bɔsɔmɛ yi bɛ so nneɛma nketenkete problem bi wɔ bebree bɛtotɔ sure aa. Eti sɛ club side no deɛ yɛtua mmarima no ka kyerɛ mmaa no deɛ a, then yɛba national team a ɛyɛ wo man a wofiri mu deɛ a, Lɔski yɛnti tu obiara pɛpɛɛpɛ, because players no cars a wɔn de ba no ɛnyɛ cars ketewa. So sɛ mmarima no, Black Stars players ne ɛgye 5,000 a, Ɛmaa no so ɔsɛ mmaa no saa nso gye 5,000. Ɛyɛ senior national team, Black Stars, Black Queens. Just by sɛ ɔmo yɛ mmaa ɛna ɔmo yɛ mmarima. Sure, mese ma mmarima Lɔski ɔmo nye sika ne dada, wate aseɛ. Etumi deɛ club side wɔ ne deɛ mini problem, mɛ yɛba maa yi mu ha deɛ a, nka Lɔski 5,000 for mmaa, 5,000 for mmarima. Lɔski ne yɛ kɔ yɛ nim na de bɔɔl no, Lɔski ne yɛ nyinaa ne yɛ bɔ. Ɛma yi kura qualify for WAFCON, Lɔski 12 countries, 12. 12 yɛ ka ho bi, 24 mmarima nkɔ bi. Lɔski deɛ meka wotem ase. Oh, mate wo ase Mese paa. wafo No, a yeah, yɛkɔ no mate Morocco wo next ase. year yi ɛma ɛman mako mako wɔn yɛ mmaa mmaa Lɔski 12 countries aman mako 12 ɛɛkɔ WAFCON no bi bɛyɛ ne mmarima no 24 yɛankɔ bi. Ɛde nti na yɛtua kaa yɛn mu mmarima no sika bebree ade akyɛ mmaa no. Yɛne Nigeriafoɔ koraa na akɔ dodoɔ 14. Ɛɛ mmaa no 40 wɔn kɔ times. yɛ serious. Lɔski wɔn asan so yɛ consistent na mmaa no yɛkasa mu a record saa Lɔski ɛkyɛ sɛ mmaa no koraa no deɛ ɛka a mpanimfoɔ de wɔn no deɛ yɛn mmɔ din. Ɛka wo. Very bad. Bɛ Lɔski mmarima no fam no yɛhu yɛn sɛ sports minister duru ɔmampanin hɔ Lɔski wɔn ɛ list ne sika no yɛka sɛ yɛbɔ din wɔ ha a ne nam billions plus. Yɛde kɔ akɔ yɛde kɔ akɔbɔ two Yɛn games. mmaa no yie ɔho. Yɛn tete mu yie. Bɛ Lɔski nura hwɛ two games yi seven goals wɔn qualify kama. Nani wɔn kɔ di third yi obiara ani agye sani wɔn sɛ na owura kɛt mu ne mpanimfoɔ no bi ɛte stadium mu hwɛ wɔn. Lɔski how na wɔn ayɛ adwuma ne mbɛsi obetu kanti Lɔski 5,000 for mmaa, 5,000 for mmarima na nka ekɔ yɛ anim kɔsɛba ne sɛ emu ɛya nim sɛ mmaa no bi kura bɛdwen sɛ na de bɛ nti kura na sports minister ka sɛ asɛ mmaa no bi kura ka asɛm bi kyerɛ no ma ne bo fu yi. Ɛka kyerɛ ɔno sports minister. Yɛ maa ne bo fu, yes, nti mo hu sɛ Lɔski ɛm sɛ mpanimfoɔ sɛ aboa no ka ani berɛ. Okay, sɛ yɛ yele no mo yɛ mmaa. Ɔmo tete deɛ ɛkɔ Wate no aseɛ. sɛ ɔmo ebi kura Lɔski for perception ebi kura bɛdwen sɛ o na mmarima no kura ba sika sɛ na mo de ma wɔn mu na ano kɔ mo kɔ mali yɛ nipa o yɛbɛtena se asɛ sesa adeɛ wɔ yi. Wɔbɛka sɛ mmarima yi kura nanso mo kɔ kura mo mo nkɔyɛ kɔ mo nya hwee. adeɛ afoa yi nano yɛ mo kɔ a mo san mo nya adeɛ mo kɔ mali hwɛ deɛ de ma mo mo tena Ghana akɔ deɛ de ma mo na yɛne yɛ bɔ yɛ deɛ kakra yɛ mo anfa ma yɛn. Lɔski na ɛba ne sa onim sɛ there are certain players a ɔmo naturalize ama Ghana. Oh yeah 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 yeah. Ɛte sɛ sɛmɛnyɔm deɛ yɛ a ɔsi yɛ anwo mu ha. Rɔka mu ne yɛde players no bi abɛka ho a ɔmo nyinaa no papa no bi a maame no firi ha, papa no mfiri ha ɛna ɔmo bɛ natural nti sɛ ɔno bɛka sɛ ɔbɛka ne man Ghana ho anaa ɔbɛko ama yɛn na sɛ yɛn ntua kara ɔbɛka sɛ n'ade nti kura n'ani mantam baabi anwene me ho. Lɔski mɛsrɛ sɛ yɛn mu obiara nfa adwene mu fan mfa nyɛ adwuma o ti aseɛ because ɔman no deɛ Lɔski ɛno look at how a wɔn si ku wɔn ɛhyɛ yɛn nimonyam. Wɔne ɛyi Minister Kwakye. Lɔski so Ɛyɛ simple adwene. Ɛyɛ so simple. Sɛ mmarima no gye 5,000 a. Obiara. Ɔwɔ sɛ mmaa nso gye five Na thousand. mmaa ne mmarima no kura Lɔski mmaa ne nanu deda yi mu ba yɛ hu Jordan mu ba Lɔski ɛnɛ yi de o kɔsi si bɔ mu kura ɔmo ɔwie ɔwie do a ɛnyɛ teams nkɛseɛ no hwɛ mu bag na Lɔski hwɛ naki dan a wɔpagya si kurom ano na asɛm ketewa Lɔski kame deɛ mi deɛ clubs a deɛ mi ne obiara ni problem o deɛ Kudus san o sika na gye o sika wɔ Tottenham Hotspurs bɛ Lɔski woba kurom a ɛmaa no gyeɛ no Lɔski na ade ti na deda yi o deɛ mirika kɔ ɔmaa no hɔ onim sɛ mu ɛya wankɔpɔ mu kyɛ wa maa no gya bɔ animguase aka yɛn ti Lɔski efi ne ɛde korɔ no ɔntɛ na sports minister yɛ ɔpani communicator na ɔka sɛ ɛne kwase ma bi si biem ade ti na yɛtwɛn ne yɛde maa ka sɛ mo antua yɛ ka yɛnkɔ yɛnkɔbɔ the whole Ghana. Ɛma no tue tia Lɔski ansa. the last time Ɛyɛ ɔte sɛ demonstration. Black Stars players no se yɛnkɔ training because yɛntua yɛ ka na bɛn na wote bi mpɔkyɛ o. Akyɛ sɛ yɛkɔɔ ɛyɛ Brazil ba yɛ mu ehyia bi. Ɛno kura ne sisan yɛntua no waa. Yɛtua. Yɛsoa gu plane mu de kɔ nti maa no deɛ no de Lɔski ɛyɛ haya o yɛ bɔɔs wa yɛbɛtumi atua. Lɔski efi na de korɔ ɔmo yɛntoto nneɛma deɛ mímí hu ne sɛ yɛn nyinaa yɛnfa si yɛyɛ obiara papa deɛ a Lɔski yɛnyɛ obiara bi yɛma obiara nso enjoy bi ɛyɛ nation cake wote aseɛ ɛnase national cake ɛna obiara di bie. Eti sɛ ɔmo di adu so deɛ ada ne ɛmu ɔmo bi na mo deɛ mɛma nko na mo hwɛ ɔmo anim Nti ada yɛhwɛ Black Stars nko na mmaa ɛbɔ no nso yie. Mmaa no nhwɛ ɔmo yie ada mmaa no nko a mɛma nko na ɛbɔ bɔ wɔ kurom a sɛ mmaa nso ka ho sɛne yɛtwa mmaa no bɔ mu deɛ yɛnte ase sɛ mmaa no bɔ no yɛtwa mu ne neɛ nkɔ so tete wɔ Black Stars nko ho na sika ɛbɛ neɛ nso ma ɔmo ni. Wate ase na ne yɛate ase o Ghana kora deɛ ɔba a ɛma bɔ yɛ mo o yɛbɔ mɛma bɔ nko ne yɛate aseɛ bɛsɛ mmaa no bɔ bi deɛ a ɔmo nyinaa yɛ national team yɛnti nneɛma bi sika nneɛma bi deɛ. How come, Lɔski? Mate meda ase. Nyame yɛ adom a World Cup wobɛkɔ. Oh, yɛkɔ nyaba nko adeɛ kwan bɛdɛ yɛbɛkɔ. Wobɛkɔ. Sure. Okay, nti sports minister sɛ memfa nto Ghanafoɔ nyinaa anim sɛ anigye aba sɛ yɛn nyinaa yɛda sɛ yɛbɛkɔ Mexico, Canada or USA. Anigye no de aba ba yɛma yɛn ani nna hɔ because saa flood foɔ no wɔn atwe wɔn ti paa. Yes, ɛndeɛ nokorɛ. Ɛba nsɛ visa nsɛnsɛm no oo ɛna woba mɛyɛ visa deɛ ma wanhwɛ yia kakra na waboa no obi bɛtwi wadi. Ɛndeɛ. Ɛhɛ yɛbɛtwi mako afa ho. Obi atwi mako afa ho da. Oh yeah. Mehu bi da deɛ mehu bi obi anya mi da bɛ sɛ obi amuna ni da hɔ. Kɔsi sɛ obi yɛ kɔ obi yɛ ka yɛbɛkɔ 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 anigye nko ara nti odi agorɔ a ɔbɛ sɛ obi amuna sɛ na minister ka sɛ onim sɛ Ghana ne yɛwɔ no. Ɛyɛ den a meka sɛ Sɛ du sɛ bi a forms bi koraa ba na sɛ ɔrekɔ akɔtɔ obi koraa tumi gyina nkyɛn ma sɛ mɛboa wo ɛhɔ na wotumi gye wo nti obiara bɛ n'ani na ɔrɔski na yɛnhwɛ ne yie na agya yɛbɛkɔ nkɔ no asomdwoeɛ mu na ɔno aka sɛ there will be a time yɛbɛnya some nkurɔfoɔ a yɛbɛhu sɛ wɔde nkurɔfoɔ yɛ dɛn ɛbɛkɔ nti yɛnya abɔterɛ for the meantime ansa ɛba ne sɛ mepere ho no bɛdɔɔso. Ok, meda ase pii. Na yɛnwura mu wɔ crowd side kakra na yɛmfa course no. Ɔdate Lamptey nso a resign. Papa yi de bia wobɛka wobɛbɔ ne din wɔ ha. Eh, eh, yeah. Losky, sometimes. Na wo sɛ wɔnyɛ adeɛ. Yeah, sometimes wohu sɛ Losky sɛ. Anaasɛ team no na na ɛwɔ fam. Losky, wohu sɛ oh, change of ownership ɛha adwene. Okay. The moment a Losky yɛbɛtɔn team de ama nipa foforɔ no, ɛyɛ na yɛ nsɛm pii. Na papa no ɔtɔɔ Eleven Wonders no, ɔno ara na ɛtɔɔ Legon Cities. Yeah. Mpakyɛ wate aseɛ. Ɛnɛ ɛnɛ Legon City sɛ ɔmo wɔ ɛnfa. Ɔmo awe. Ɔmo awe. Papa yi ara na ɛsan de ne sika asan so abɛtɔ Eleven Wonders. Na mm. wote mu sɛ sɛnea adeɛ nsi kɔ no lɔski ɛyɛ nsɛm pi. Aberewa wu na ɔde a. Na ɛsɛ yie na nea etu ahyɛ da. Okay. Nti ade na ehu kakra nti papa no ɔno ohun sɛ sɛnea adeɛ no si kɔ no lɔski respectively ɔno ahun sɛ ɔsɛ me me tena nkyɛn na team no ɛtoa so nti wayɛ adeɛ wei yansake no ɔno astep down. Sɛ Wonders nkora no because last year start season ɔmo ɔmo tɔ so bɛyɛ 17 bad performance ɔmo win the game lose nko ara ti ɛsɛ Losky na ɔde Atlanta din ɔbɛgye ne Ghana ha no na ɛsɛ ne image nti ɔfa nto akyi Losky na ɔnkɔbɔ live foforɔ. Ok meda ase brɛ ne kɔ nti yɛmfa deɛ aka no ma yɛn callers no na yɛnni ho nkɔmmɔ wɔ ha sei. Mepakyɛ wobɛtumi abɔ awura mu na yɛatoa so. Number no ɛyɛ 0536 30 40 72. Yɛbisa wo sɛ Wohu ne sɛ sika a yɛde ma Blasters 5000 a yɛde ma Blaster players no yɛmma mmayewa no the same 5000 anaasɛ dabi mo deɛ moyɛ mmaa wate aseɛ mmaa deɛ monhyɛ da nyɛ ayi biara saa ɔn momfa sika no nyɛ biribiara saa yɛne mmarima yɛne yi chop money. Hello. Hello, good evening. Good evening sir. Ɔdɔfo odin ne baabi akasa firi. Ah, mpakyɛw papa ta baako pɛ sɛ hwɛ kurafu. Papa ta mepakyɛw ntie wei. Mpakyɛw Sɛ Nyame adom moapɔ mu yɛ deɛ. Yɛ ho ɔden paa mepakyɛw sɛ nso ho yɛ. Ah me so me ho ɔden paa te sɛ Hearts. Okay. Anaasɛ Manchester anaasɛ Real Madrid. Fantastic. Mɛkɔ m'asɛm so saa na ɛteɛ yɛbɛbɔ mo aba so papa. Okay. Moaka asɛm moaka nnoɔma bebree yɛsrɛ Yami yɛ ama a ɔsɛsɛn no ɔnya abotrɛ. Mhm. Ɛnyɛ gyesi ɛnyɛ gyesi nɔmba no yɛde yɛde gye World Cup o. Mm. Yɛsrɛ. Wonya abotɛ. Real Ma yɛfrɛ no sɛn? Wɔn a wɔagye Messi, wahyɛ jersey number 10. Ronaldo, wahyɛ jersey number 7. Ansa na players no bebree ahyɛ. Yɛsrɛ. Nano deɛ ɛmɛ ya paa sɛ ne hia sɛ deɛ Real Madrid yɛhyɛ wɔn 9. Yɛhyɛ ayi ayi Real Madrid hyɛ 9 against yɛfrɛ no sɛ Barca. Na nka kɔtɔkɔ so wɔn kɔɛ no.